Orofo ye mobibia chemobibia kwaba Ediba African History and Heritage TV so eye musomfo historian Kojo Agyeman enenso magie kunwa bio na sene ya munyina munim no me transisi dia na munim se asema de enam de ba orofo na ene topic no efade ho African History and Heritage TV ya dikai aboma no ho ba se ye channel we de ye de besua de enti so bi ka asem bi na na sema okam esese ye ba na ye be chirema as a matter of public education say the educated dom no na ese ba na de tina magie kunwa sabri enra mi hwe video bi na channel no YouTube channel no o se Asanteman UK TV na mhe na brantie na oye presentation no na oka sampa Bono Regional House of Chiefs injunction bia na nanom bidoma be wo sampa e de akodam Bono Regional House of Chiefs yemfa Justice Emmanuel Ankama Neso eno ho asem na noka na eno de kura no nanka enye masem nie no mama ehame I intime yes presentation ede clear na ma kire ade na mo nasema oka ya ehadwen na enunti esese historian Kojo Agyeman me transe na medi mu nkyeremu ba no se order number 1 na adoma hene waje Bono Regional House of Chiefs aboso waje Bono aboso that is number 1 na nieto sumienu wahunu se asantefo ahemfo no a beka Asanteman Council no ewo Bono region num no ene Bono fo ahemfo no number no aye 50-50 enunti ena bempese Justice Ankama Ebeka House no. These were the two concerns that he raised. I only say 50-50 now mini anom Bono fo amuti me hwe say yensua nyansa asantefo bloggers binom nsema beka say yamfa ba amfirimu a sabio kafrache na adehia yewo Bono ne Bono East region na yadwen ewo fom papa ne yadwen ewo fom aleti amekasa ne dikan na adoma hen oye president of the Bono Regional House of Chiefs na so ye president of the Bono Regional House of Chiefs dia na onje region no moso regional no ye president was no onye moso hwan regional nkoje moso menu ya mutie me Bono for in particular mutie me answer this question for me obeji aboso ne aji aboso china because Bono for ahemfo abewo region num ato abama no ne second term dia okokora no oko on the post what you say minua Asanteman UK ni a obeye presentation was mo kan say Bono fo ahemfo no ne asante ba besuma asante ya ye de see nom ne ba besuma asante no abewo Bono ha no besu be kan hu bio ne beje tum say na adoma hene onko on the post the second term no not to say Jumadie ne ordinary region num no betiase enti wasema wo kam ani ehwe eno de mama me fanto nche na nasema okan e bio say Bono fo ahemfo no ne as ahemfo abewo region num a beko Asanteman Council no eya 50-50 no minua Bono ni would think about it. That presentation na
statement na epie free abrante na no dwene ho yi be ya ye 50-50 and so hot na kire se opa kire se bono fo ahemfo abrebe cancer and my cancer ho no se be dɔɔso wɔ ha de a asɛm bi a yɛ pɛsɛ bonofo no ba be yɛ bonofo no ɛka no ebi a bebetiem saa ɛna meme hu no bebetiem bɛmfa nyɛ adwuma na asɛm papa bɛn na nanom bonofo ahemfo no ehyia wɔ bono House of Chiefs a they think development mpuntuo ho asɛm ne bɛdwene ɛnɛ yɛmfa tuo ɛnkɔko yɛmfa agyan bio ni antɔkɔ a ɛda yɛnim ɛyɛ poverty ɛsɛ kutia poverty ohia buruburo ɛsɛ kutia lack of development mpuntuo a yɛni ɛsɛ kutia ɛnonam na nananom atankomwa bɛwo bono Regional House of Chiefs basɛdeɛ sɛ bɛkutia saa deɛ na sɛ wo no ɛyɛ oya na wo de atom framam sɛ bonofo ahemfo ne asanfo ahemfo no ɛbɛyɛ 50-50 a na kyɛ sɛ wo agenda bi sɛ ba bɛkɔ asanteman council no na nanom bonofo no bɛdwene mpuntuo ho a bɛno bɛbɛtwe asane because still ana nam mo pese colonialism no asantefo e de bonfo kom no sa colonialism no ni new form no Kwame Nkrumah kan say neo-colonialism is the last stage of imperialism no moto aso bonfo muntie ni yi abrante na sem na kan no wo bie ki bi papa me hwe ni din na so abrante he wo bie ki bi ama ye bonfo se SSG sua nyansa this time wo bie ki bi enti se nanamom e ko think about development e wo Bono House na se ahemfo no binom e join the kuo bi a ye frɛ na Asantman Council no e ye kuo na obi ate na ode enye force opa bedon ompo ajai na binom akodon na nke constitution no freedom of association your constitution no ka freedom of association ma ho kwanku bi a opɛ asɔre bi a opɛ utim kodon namom ne abrante no ka he no ne minya firim ne sɛ ɛyɛ dangerous Bono for him for no bewo Bono Hane Bono Eastia and even Ahafo bedom Asantman Council no dangerous dangerous to the development of the regions. Why am I saying that? Abrante na sem na okan wa boa me papa wa bie kibi a enya santoa ni danger ne se Atefo monhwɛ historical narrative yam dey by Asantman na ɛda hɔ sabri no bonofo na kyekyereyɛ adenti America sa ntirafo abosom tuo bodom tumpuduo tanoboase abosom ene bo asante opokuaro the first ma okuti aja man di ne sunkunim nka na enye easy opokuaro the first ko kontokwa no tanoboase bosom na ewo ho no ehye ne nkom se wa mama na nye nkonya amano a obedi nkugu opokuaro the first ekotena tanoboase 1 week ma bosom no ayi nkonya ma okonchera ta toata kwasita mensanom ne ade no nyira bosom no besoa di opokuare soja fo na chi entiba tutuo no a na abosom no jaman fo no a befrebe yefre ho domafo yi sabre no ye tutuo no a na aboba na akogu bosom no asue aye bosom no aye something like bulletproof na aboba na fanche
enunti na nkyerafo beto din bi se giabo no na se ne se abo no ye moba nti bosom no je moba no nti ma giabo ebeda nkyerafo be nkunwadin ho enti spiritually Asante a colonize bono ena Asante kuti a jama na jama hini no ekofo ewom se Asante ani jama so se na jama ana do ma hini bi eye ne safo hene de dabi na ahini no wo ho a jama fo no tim bahemfo na mum ne na Asante hia free jama no ho se afibia Bram Gold afibia ukunama Bramwei ahafofo enam na beku ede Asante nedi enokra ne koye bahia be nyina be gada momentum ko support na kukuhene atechia one Asante for this year ni asebi anpiwa okon editia Asante edi ni sunkunim ma the whole half region being able to declare independence in 1896. What you say? Sa abakosem no. The person train say, some pafoya ne masema gentre hen. Mo nananom de be moja ne kutintim Asante man. Mo nanano a okopoku arhose ono no form military alliance no. Some pafo mo nyam to kwada. Ma opoku ara meboa moda. What you say? Onumom ne nyam to kwa. Enam koboa no. Namasa manje ahidi akese ya wo bono ne bono East regions mu eye the Manso the Bono kingdom na ne capital ye Manso eno no pokuar ekon etia no ena German so a efan akodi d'Ivoire sabri eno pokuar ekotia won bana for example ewom se Asante ne bana coin bawa oni Asante banani Asante ntokwa no enye ntokwa bi se o she da chi banafo domu ntokwa no ye atipenkon. That was the time of Kusi Bodum. Sante na ne friend Kusi Bodum banafo no kura bo Kusi Bodum tu ma yede no kokumase akosan yade ye nukwa no wuye eti hono Asante ene banafo alliance ni ame pesem kire ne se wo bono ne bono East regions mu no adihye wo ho eye bono Manso kingdom the bono ene German ena hwa beni Asante for this year ni pupo baba kano Asante kaka beni Asante nyaye no eye alliance ni ebe kan se diplomatic alliance mumra meboam na menkokunti German na fanafo no nyina ko support Asante di baby na masanom ne ade nyina kota Asante ati against German menjenum nyina kota Asante ati against German because na German army no na ye strong unim say German for no ifri your friend say akwamu nti na be ye strong eti Abokofi war 1740 no Asante boabo asafo na no ene forming kamboma ye friend alliance enom kokonye enom dija mansunkuni edi another superpower na ye Bono kingdom ne capital ye Manso bedi ene so nkuni adehia wo Atebu Krachi area ho Amanten area nyina ne Asante nkabom no eye ni Asante twaka no eye alliance eye friendship eye nkabom yesa Asante koche wo saafoi na Asante ekobo Asante saafoi ne kobo Asante ewo ntokwa Asante kokon ne ponano the battle of Nsamanko the battle of Fiyase ene ne kro ne banyina Fiyase Akatamanso the battle of Nsamanko Akatamanso nomne adade nyina yase Asante fo nkwa ne kokon santo kwa no bonofo eka ho bi adehia abewa Asante mamu
se be nkwa be konsa to kwa no a nka dipe nka e wa Asanteman mu bio bono ne bono east fo ade hia be wom na be de asojafo ekoboa Asante eno na mem historian ko biat ma meka se eno eye military colonization what I say Asante colonize yen militarily now eno nanche godua e wa Asante no fa kese no efiri ha because every year na German for we were paying tribute to Otumfuo in the form of gold he dumase ha gold afiri ha kwa Asante na himfie no enye gold ketwa ko bisa be mpanimfo no bebe kan kire enti Asante use ye moja ye nanano moja de tintim na nie yesika ko nso wabeje eko aka ni sika ho anya sika bebre ene obi age ne fa hodie na broni ebekunti Asante wo Sagrenti War na amanamaya na Asante gigi tribute efriba ho nyina obi age ne fa hodie including ahafono enna yefre bibi neo-colonialism Asani Institute to Neo-Colonialism Asanteman Council na koye neo-colonial institution bi adentima make asa minua after this presentation no obedwene send this kankan no ene eye development ahemfo pre-development na yɛhwɛ ni sei ene development puntuo ye ko apre ne mpuntuo ene ye ko apre enti eye nanamoma be wo region num ase de ese be ko mpuntuo ohini beauty region num wo se okwa Asanteman Council wo ye member of it nanka enye bone because eye kuo na wako join namom ne emane ye bone ne se safo no aye traitors to our development why se bonofo no Asia ya ye wo region no bonofo no Asia se ye tu anamom bia ede mpuntuo beba na sa ahemfo no twetwe be ho be pupu beto why because they belong to another council bia outside the region ohina otesa bia o ya abro mraso se sa ahemfo no ye kanokre mo ye abro. Why am I saying that? Because wahemfo ohene no udi wa busuam ti wadese ye ne ama wo ye hene na se region na wom no ye kosi nkonwa adwene mpuntuo ho na by virtue of the fact say who belong to another association tin upu to there na wo wadese ye no wo ye baboro ana se hwan na wo ye baboro na wo sa hene no wadese ye no wo ye baboro nti na wo sa hene no wo ye bayibro nsam a wadese ye udi be so kra no esese be tuntasu kokko edi kirewo sebe tuntasu kokko eto form edi kirewo. What you say? This is the problem. You face your origin no more. Enti abrante na sama o kan ye no. Ese na do ma hene ahu se bonofo ahemfo no ba be ye purubono ana purubono champion no ene ba be kwa Asanteman e kwa akoye 50-50 no. Mosunya lesson bi afrim. Lesson ya mosunya afrim ne se be akoye 50-50 for hot. Sebe ye 50-50 krana o ba be sum Asante no be chemba be sum bono no a o concern ne sen ne concern ne se nananom a beti region num se be adwene ade a ede mpuntuo ebe ba bono a saafo no be yi be ho afirim enti be mampuntuo no anananom adwene ho no enwie peye enti bonofo ya yete bono ne bono east region ade se no ye be sofa. Enti sa neo-colonization no a your friend mercantilism say the colonial master no ni krom
ɛhɔ na development wa the periphery no development nkɔ hɔ no ɛno ɛna asantefoɔ no pɛ sɛ yɛtoa so. That is it. Ɛno na asantefoɔ no pɛ sɛ yɛtoa so. Hwɛ bonofoɔ ahemfo munsua nyansa munsua nyansa yɛ nananom bonofoɔ ahemfo. Mame ma wo mfa ho bi kuro bi te sɛ awu atomase mo so mo kɔ Asantman council nka ɛnyɛ bɔne sɛ obi atene council na wokɔ join ne ɛnyɛ bɔne na no yɛ bɛyɛ mɛkɔbono ɛwɔ domase ha ɛdna nananom de apesika for development no ma atwe ho afiri domase ha yɛti ade a yɛ problem pa ɛyɛ nsusɛm eti memfa sɛ nananom ekohyia sɛ yɛkeka yɛnsa ase yɛnyɛ sika na yɛnsusɛm no anasɛ yɛnsusɛm koraa na development project bi a bɛpɛ sɛ bɛde yɛ no enti domase number 2 foɔ anasɛ awu adomase foɔ ahemfo no mɔde hyɛ no bɛnni so mfa so ana mebisa wo bɛbɛdi so mfa so bi enti sɛ wotwe ho firim na wompɛ sɛ adeɛ no yɛ yi a na wo wade hyɛ no udi bɛ so no bɛne wɔ yɛ baaboro anasɛ hɔ ana wo yɛ naboro meanwhile o colonial master no a ɔwɔ Kumase na ɛno nti usuro sɛ bonofoɔ etu anama a ɔdo ho bɛgyegyim no ɔno ni development no ɔmfa bi mmra ukurom hɔ asante a develop anwi a na develop wie kora asante kakraka yi edi asante a ni develop anwi a wo benya bi wɔ he. Think about it. Enti no abrante na asɛm na wo kan yɛ na ebie ki sɛ saa hemfo no abɛwɔ bono a bɛkɔ Asantman council no abrante na bie ki amo yɛhu sɛ saa be use be ɛde toate ɛde twɛ yɛn development yɛn puntuo ɛsanti eti emra so sɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ den yɛfa adwen utibrekum tijape krom oyɛ hene wade hyia udi bɛso no bɛte bono asase so bonofoɔ yɛ hyia bonofoɔ nananom atrankonwa be hyia sɛ bɛdwene bompuntuo ho a wura watwe ho afirim na watwe ho afirim no oso ba bi a okɔ no a usuro sɛ wo hɔ nti ubeyi wanim asupport bono nimpuntuo no maybe sa sɛ dia ne odi firi hɔ ba adehia mohemfo nom ɛkɔ Asantman council mummi sa mohemfo no a bɛkɔ Asantman council no sɛ dia ne bɛdi firi hɔ ba ɛbɛboa mo masetram mummi sa bɛ sa question no a ɛno nti bonofo ahemfo ekosi nkonwa adwene kwan a development ɛbɛfa so aba yɛyɛ den bɛtwe bɛhu firi na yɛmpuntuo no ɛtɔkɔ so ɛka akyi ɛyɛ aboro ɛne bayie ɛyɛ aboro ne bayie kokosa kasa trebo no trefo a ɔtena bebuom masɛm a meka no momfa mu aba bonofo ɛde yɛ abosoma abo asante ya abɛgyegye gold asante abɛgyegye gold ɛde akora ne mane na yiyi presently nia aban ba ye colonial rule ba ye nso no efeva won chen ye wa ye nyina ye te Ghana ha ye ko secondary school no ye economic masters etre ye nse ye wo triangular development abrofo no ba ye no esamba bia na betu gold ne minerals akese e na be ye railway e de fa ho enti from Kumase to Takoradi, then Takoradi to Accra, into a triangular development. Enti Asante Mani Metropolitan Asante no, benya development eja ye bono near Hafuha. Nkania eba Asante region no, sabre na sunya hakra ne use generator. Na akosombo bi maha. Rollins adaworoma no be yi ye free sa nkwasumum o dia se
Sa nkwasum no na ema ye develop na ema ye nyanka ne ado bi Rollins ne be yi ye free akwane ana akwampapa na bi ni ha esan se abrofo no ba ye no nhihye bi abede toto ho na emfavor yen na ye triangular development no di na development no bi ama ano eye Rollins BNDC NDC type ena oyi ye free sadie sunyai da ben na ye hospital ye upgrade ye adehia mutim monwene ho we na mama no binuma hu say this time no say sua nyansa mama nka masembi hwe bono ne ahafo region menya no bono ahafo the former bono ahafo region it provided huge market hub for Asante which they don't want to break. I didn't hear Americans are Ghana Hayati Eastern region. Addition about Eastern region, but we have been Dijako and crime. Central region on track. Central region ho MA business Kumasi Obekakra. Babe water the Western region ground just about Bembene and one ha. Nibia bebeba Asante region and Kumasi se bebe to niema bebe fa niema ediako enti uhwe regions a Asante niema beye no wo ho niema beye no wa Asante region manufactured goods e wo Asante region commodities e wo Asante region Yam Bono East ne half regions. Yan they provide a huge market hub for Bomo and Yama. So the effect of it, me say, at the end of the day, no, Sika yepen hanyina no. Yesame ko dampo seska no Ashanti region. Sika yepen a half. Ye ko dampo sika no Ashanti region because na yefa ye niema ebeton yesu yaduma ye na eyeku aduma bonofo no dodo no eni manufacturing business in say ye create bibi dodo no enim o hwe pharmaceutical company say ewo spread over ewo bono ha dodo no companies no ewu Kumasi and I bet it be good super. So at the end of the day, no, Sika ye pen wo Bono East and a half regions no mina no. Ye dampo in Ashanti region. Minia utieme hwenanso. So sa neo-colonial tentacles no. Tete ni Asante eye no begigi. Ye nananum gold no de koto Sante hene ebegigi ye nananum gold de koto na kudwa hono. And on the gold no bill. Number one position no in such a way say still ye be here ya niema ye ne honey beto niema afri and therefore no yes you cannot ye nya no ha no ye tampo in Ashanti region it obehwe the three regions you know by June July fupemre na hia buruburu o ha na hia ha emaye nkoyani na development nso abane entimi nyeni nyina gese adehye no mo individuals bi no mo woska mo so mo betuma yede mo betimi aso aban nasene na uniska obeda ye enti economic mercantilism so ana bruni freno economic mercantilism Kwame Nkrumah kan say neo-colonialism Asante for no a building womo multinational companies. It's multinational companies no end up a supply ye goods. Eti beton goods no maye. Na yesika e region no baje echo Asante region. That is why they are rich. And therefore no perpetually no. Na bono east ne ahafo. Yewo yete abject poverty. Now,
nananom atrankonwa nananom kuo no so a eno na ye think tank ebesi nkonya adwene na ye hukwana adehye na ewo bono east na half region mu no ye baji ye fa hodie afri neo-mercantilism neo-colonialism of Asante no and Asante here na place man na wa bawuram no wa form the cohort binom ewo bono nananom atrankonwa no say ye koshia for development abeno bebe tweme ho afrim be tweme ho frima na edisunto aba na chese yen development de yenkoya nimda ade a kwa yebe faso adwen yebe hia ne adwen sebe yo na regions no ebe kona nim no sa neo-colonial tentacles na Asante na establishing wo ye regions no mto ye wo ni cohort ye wo ni group bi wa establish group bi a bedo be twesa de no esa na mo ahemfo amo ye sa no mo adehye ne mo ye babro mo adehye ne mo ye babro enti asama abrantia no kan ye no wa bie ki bi mitie ni video no mitie ni di mitie na mehwe ho wa bie ki bi e de ama bonofo ahemfo se esese mo dwene think now ye hena niye ma ye hene ne se wodi wadehye so na tete no ahemfo eko ejinsase nde ye nko njinsase bi o na mbom ade a ewo ho a edi na nanom madehye nya lack of development sempuntu ma mo be ka mo ho abom na ma pre development de diaba enti wo se kwa wo o kan St. Mike Council wo jape krom o kan St. Mike Council wo domase number awu adomase o kan St. Mike Council na nanom region no bono region no ye koshia afadwen se ye benye sika na ye de aye project bi ama ye so yasitram ye di a na se wo twon ho firi mu a na abrante no na sem na okaye no eye asemsebe mini a wutie me ye nyina ye tegan ha bonofo ye te ayete na do ma hene no mko America se be ko ye la sulana na banya sika abebie kidney nipa osamu kodiewuo yade no ne clinic wo ha no yete ne yakoso wo abefu kasafidie ntentenso okwa akwajiska odi abeye campaign okwa akwajiska di abeye bikra tim Asante bloggers bi tim twa video bi obetra na o kan se neska no kra no eba hefa na mubesi no monko si ne tachima ebiru be kasa bono east fo be kasa e na mode ba bono so a mode ba bono east fo be kasa na mode ko bono east so a bono fo be kasa na chese o psyche nipa mind what I say o psyche adehye no adwene towards adonyesem se beyo na ade no enyeyi enti se ko ba se dialysis center no eno ana clinic no yebesino region yebesino wosunyana ubehu se na adehye abewo bono east na bakotia sebeso ye ka se de bi ekọ a na adehye abewo bono east bono region so na bakotia what I say sa niema no ne ekoso minua asemu ya making e asempatre inti subscribe na share na abrante na bieki e de amaye na memdim kasa no beba wiye no masema meka ne se na nanoma mo kwa Asante region na because of your membership of St. Mike Council no bonofo ahemfo bisia se be fa bonoman no ho adwene mampuntu aba mpupu moto no aboro mom e na mo ye madehye no mo ye traitors na braso se ya krati fonke to na kese ayo region no
yɛbɛka no prakyerɛ mu na yɛka mo nti a yɛtonte sukɔkɔ so ɛto fam ɛma mutie yɛnuanom adehyia wɔ Ahafo region. Sometimes because of language barrier, even though Ahafo region move on, more than 95% as free denchira. Asante adehyia mote Ahafo region, asante anko ante baako pekrada. Nia meke meboa mo ahemfo mra eme kantre eye momom ena denchira wo ntokwa na esisi denchira enu nti mo gba ahwete a mo pe baabi atena mo be chichire Ahafo area otiase mo ye denchirafo enti se mo senia ebinum kano papa bi kan so Ahafo bre mo fa mo bunu sem enko ho hey binua nne ye de mpuntuo ne koye ni mu Ahafofo mo nya asantefo by origin mo ya Ahafo mo free denchira na be chichire ho na nnokure we ne yahu se kane no ana region no ya bono ne Ahafo region no na mpuntuo maha because Ghana no near what triangular development Kumasi, Takoradi and then Accra Rollins nebe breaki sa triangular development no ama ya de ya enti ye ka se yenka mom na yendine mom sebeyo na yeso yasetro mi bedie na se mo Ahafofo mo vi se mo kam mesi nti ebinum ne keka se yemfa ye ho mmobonofo no a ye de yanka se monfa mohomwoye ba be kasa no benim ne ye be ka benim hawa Ahafo region adehyia mo makom eya amonka momma mo nananom enka Ahafo region no abakosem enkyerem hawa makom na nne no se mo kabum ye kabum se ye bekoye ni na obi de the psychology betuyem atetiemu se beyo na ye development ye mpuntu ebekaji na se wumum otachiri na support a na wadehia udibeso no onye den ompebasem na ompebeye odofo mede masem no ebisi ha subscribe na share na ma afoforo enti nkaibo ebi efise asempatre meda mase me mamo emonitie